Osafo mami enchia wo na fe nso mema wo akwa abase ne nso aba beka me ho e wa fidi kesie yi eso ne na me bisa se edien e na beba na bema etisika koye oba ho ade ene ne kwatena fie na afei o treat oba no se sebe oyaboa den e na beba edien bone e na oba no ebeye ma bema ye treat ne e wo sa kwan we so abusua ene story aba beka me nsa e wo fidi ma se no kire se wotie mu nsem a wonyi ni pakura ni abusua yenkwa ne nkonkoti asem ne mu nkire mu embra Yei Lucy edi asem ene de waba yanim ha hye wasem nase entu nsi mfimfini se be ya amene matiefo beti ase enti na me da ase me ba ne abaye ya otui okay me no ma na wa ha abi me wo ma miensa so ana mpapa firim timi ana jama ko ande abedu sabri timi ne na wa ha na abrantie bi ehu na awale no already no wadi ka wo baako owo taaba no pani na papa pani na esoro de papa no na wotwe miensa me ba adwuma me ko fie ne na chiri baka je mama sister bi bra bi ba ha oso oba wale sister ha ma na me fia kwa uni ma wale na oba na wanya na wotwe miensa azamu ya me kemi wo dance day to the sense akola ni nya akola no 40 days now abaye de ne ba ne ko first we yin no na boy ni din etwa so etwa ne ba na wa wo foforo no to aso ti wa be fie so obe ware no wala kware yi enti dako nanke ye kwa asore ye me kwaka etuja me me san na me kwato boy no me be nchen na esa mbaka to na ka asam na chemba na me nche da nya no gidie bia enti me kwato boy no akware so ko school wa ha ya enti na me se bia na classmate nche achire mu na obaka anje se be ma we so oba wa na me se bra wo ba akware ye oda we nya me ka achire o di oto we ba na de na aba wa no ne anu boy bi ti fira boy na dan fone sa boy ye fe ni yima no so fo yima ka akira me say be mo ne wo ye no wanwa no timi so me ta be fia ha timi hu se dia wusi ni wo ma ne tie na manage ho timi ware akwale me na ablante ndi ngomo ka chi no wadi ka wo baako timi so me dia ya wo baako dia na je so mmie no mo tra ebe ye na me ne wo ka se ametu enu ho na wo ma miensa one oba na wo miensa aka ne de baako ne ho na ye nan ti akura ikura mamu nan na de owo ne baabi no mama na afena nkwa wale ase o kwa be ma nche me hu se wone boy ni no nyima akwara pani na enya abosom nso ana me hu se wanyime na chi na me ji de odine efiri baabi ba aye no efiri ni nsam matete akwara no mo ko mfie dumienu kuta me ko school am forces wow okuta me nsam ena on na wo miensa ena on ne te na ne me nya abrabo mo wo mo so enya de na so kakra me nso metuma aye bia me de boa sansa me bei wonyin sa anudwuma ana be ma no no mpesa akola yi be ye adwuma nti entokwa ma patane sa wade no munnadu ametire no na na mentumi nkan etoda me dekata so na boy na afafo afremi ma ama atome pum so ma me nkwa adwuma okasa a kire ma me musa asem ni mu na matiatia me be twama ndem bie gate mu anko wotu be me de ma na nkwa adwuma no sen nti akola yi bie gate no mo kwa de metia ne sa akwahoma ama nti na nka wo mienu mo onkwa adwuma no na me masa ni sika ma me be gita aduane ne nkwala ni ote awade ase no me ne ba ma ne bakasa me kwaso yawo me ni nuanom nti me nananom ne me ma de omo ho hia me kakra wa ho adi betumi ya na ne kwaduru bibi me simu ko obo no ka kye yawo sika ode ma obey entumi nhwa nipa faka kala kana ho boye ni mu ayo ode ma me ne se sika la wosu obedi ni nyina akola ye nsudi nti me hwe ni din ofiri baraka so fufu ono na kon homa ode bo oba no eno na de ntokwaba medimani kosua ekohunu sa abrante na yi 50 cedis ato eja hokọ adwuma e ma miensa suku ewom dan na ye memene da nti mfa na se dan memene da na se bi o mu nko suku gura na 50 cedis entimi sun ma fra miensa nkan obayi hu na sa da no de ye nie me we ka je tia meto ade meto ana me hu se nkwala be je nyemechi asa grandma me twa mani na me ma mienu o mu tie ni mo hai na mu kwahi me ba we ton ade wo kozu da no na me so mo pampa so mo kwahi in fact me hu nkwala no hu ni wo mo ya bia no mama me be ye hu so ne ba na be ka je tia esa me da sanye me no mo neti ndi so mo hu nyem bo bi hu obaka on ka sa me na ma anya nkwala no yiye nti ntampa no mu ni apani ni je kan fo nkwala ikofie
na me tutu aduane ma nkwala ma o muska fo mo fi mo nko dware na me frɛ be ma na me se yawo Mr. ni nshira be pie me so kayete in fact me wira hopa yie na me yedan mama yuje ndo mo kwa ahensan enti opo adwuma hia me na baje nkwala no ekofi na o ya meyi wo mo foto akiro nkwala no nyina adam ma ya papai ebro ana me frɛ be me ndi advance de be me yi ma me se obayi na abo nkwala no na oto no amum ana bu wo mu ana mdo am ko fi nti me fi dwam na am ko duru fi no me kwato be ma na wo ho me ko ye no no obaka akira me se ye nhwe ko ya ma ba fa so ahwe nkwala no sanso na aye nkwala no san nti ode nkwala ne kwada hotel ana me ka che no se ya me ma fa na no kwada hotel ani e maji wo mo no ma da nti wo de ko fie a emusa amahwe ne ye hwe so no na ye nkwala yi se ye na ojo mo ho ko odwuma be me no ko no ko bo na yiri ama na e ko ma na wo ma me ho no odu me no fon enti me da ma pe bibia mangola ye di no mama na me fon bele na me fae na me be mama Mr. ni nshira wa hin na me tie ne ya na me se Mr. ni nshira wo ma na omo me ho se me ni se be me aka aje ne yiri se enkola no wo ho di fon so na me kate me fon na me fra be me ni mabusa ne se aden wo adu me no fon on de wadu me no fon no wada enti ma me ku fra de before ka be fan kwa police station ma ya nkwa gine ma ho sanso on na ka so de nkwala ni kwasie na memeji wo ma be ma oba ne bu abefu me so na me frɛ me bra pani wo fosu na me sa de sen na ya oda ya me ma brother fo mo nko ba bia wo de pa ba bi tena ena me sa ye me sa da me ma nkwa asore me tena fie hwe me na no ya ma de san enyumre na me frɛ no mo oba na me se yam enkwala mo hwe mo yie enkwala ngete mo kra mo fie ya san enu nkwala pani o mo nya fie du sa nkwala na me kam na wat me ma bro nkwala mo nyina papa so mo so de eni e wo kan de o kan san kwa no me mi no mo boso say enye yize sa na nyina ya pere na me na beduri ne nse ya abotre na kase ne yemu bibi na me da hospital boy ne behwe me enkwa mo ne me bedi ye nie ma ama de me ma ne wo bi sa be no ma wo mienu ena me se ya wo charge ne sai wase ai owo me ma dodo ena me wo me ma sai wase aso wo ba akora da na me so me on ma wo mienu na me se ya wo ya ma me pressure akosoro wo ha me asema o kasa mama mi gina ha ko ba gina na wafi so me si ya sansa me mama me wo nwatwe enwatwe no e ma mienu oba ba ko ka me ho wo be ma ba ko pe enti mi na manya ma ya mienu ni mama mienu ti so obeje me ma ka che mbra me da yusu se wo mama ba no wa wo mama mienu wo ma na hu bia mu dia ma je me ba na me da hin sa ezi hospital me ka ma adwene kire no no sore na pa no ko na me sa me ba na hu bia mu mienu yan ka na boko sansa me nya ade amepe me ba wo ba mi ndo mo nja wo wan kasa wo ma mba na wo mema sanza wo ma mi me be hu wo ma mi wo ma mi ensa ba ba ko enti wo na hu ni nuanom mema enti ama me ba na wo mema ama nuanom na aba ka ye me ba na wo ni me ba na wo mema mi enti wo ma ni wo ba wo mema nko a ena do asa me ni boy no biri bia me ni be hye ba kan asa mi asa wo ya wo fa na asa mu aba asoma ba ka bia ye kasa bi hwasa ni nua ba tumi aye oduo e de ama nso mu ani ye din pa wa ama na ma no so sa ka sara ma dwene ho amenti ase mase no mini wata minu nyina kasa bia sa de ya agwala idwane ba me hoi afa ba sa no na twitwi no dooso me be kura ma amfre no ene mo yene nyina me ko bia na me biremu akwala yi sansa we ubu sana asama obi ma tana wesu ama ade asa on ka asem bia timi so na me de bufu de me didi nata me twa ba ye ya so mo ba me ni mo pen so wanya de ye ma komento me yam mini nyina ya kire me pasa awale ni gina nti me mpesa ma ya de bia ma wo ba ma no wanya me ho aye ode bia ti bia na me taake me ben enam sa oji bi kwa na me be ya aka kasa wontie ma asam dia eme be bia me wo mapim so a afedi age me nsem August ena boy no afra me ka kira me se me be free ni de omo te so ko be ampe you ena se de osika asam no me gina wodi na me to de ya abotre ma fa no wofa esan so ko ye no ho ade wa abusuya sai wo mpapa ewu baba wu nkwala bi no mo yanketenkete ti mi nuanu ma me na aso ma me na be sin nti bibia mo wofa ma na be gina ye nti ko ye no ho ade ma mi nuam benifo ti me fra no na me fra me bra ne se bra yo asema ya no me kanie me bra ne bai me ye no mo kwatena ase e ka asam na kwasi se yesiesie obai bam omo me ni me we ni kan na sade so obai yi so akwahoma ate nti wetu abada fam nti ana na wo so ba ma na akwahoma wo mo ne ye wo ba no sa ma da na kata so
nti ba me wa amana kwa me nti oba yeso ankwada kata yeso nti asem na ntwa nti ofra me ka na still amba ka asem na amba da so ada fam ho na me na wo so ye dia wo je na asomdwe emra mu ntem na ne ka ntwa nti o ga na boy ne frem ka me ma me benefit ni dem ayesa de met no enya papa ena me frem bra pe ne ka bra ya wa asem o de abeni me bra ne so ofra bra ntene ka che ne se ofra we yi no ka che ne se ukuni se wa ma obosumi ya wie nti you na me free ni dem ta wo so wo nwale ampa ena we ka kire ne wo fa ne se ena ya ka che do ma misika na me fa ha adan question me bra ne se sa mbo ne sa ma boy ne bi mu question boy ne bu sa me bra ne se ada ama me fa ne wa ha adan tim ne yo ne ma me ne te nti ne kwara abla se na wo fa na ne wo ne ma me ne te wa sa ba to ma ba wo mi ansa ka wo fa na ma mi ansa sa kwato ne ma wo ne ma me singire wu ma na ya ka ne se nyina kwesi a yenkamfo ne nyina ba ye wa pesika kwa adan eyi ne o ma afiri be me dem o kwa no wodi de ekuta re koi ene oja mema ne mienu emema mienu ntina mete ha nei na wotwe mienu se na me kwa me kwa central region me bedroom sunday anadwo no me ba akurum man de me so wato ade mu za akwara ne ba ku gina mechi grandma maba na me so ba ne sei na wona me he ade na nkore mo hye ma ye ayo ho se o fira mpa yo ya ne watokwan ne wa ya mi amfa fie na bibi ya wa ade asam nti ma pressure emu se bisa akwara question bia na me sori to aduane ma no to didi ya na ma me anim nie na me say wo bai wonna me was me firi ekurema me efia me be ya na ya fra me ye hu no school why na me ga se no wa school uniform why ira wo school mo mo hwehwe no nti me be na me ne de da se me hu na ana na me say ne ono wa be gina hoi ni nyina ne se akwala ne se ne papa ne buru ne ma me firi ho no oburu no dodo ena akwala kwadi nkomma kire ne classmate se de we papa se bo me no meko ade se me hu ma me ameko anase meko me na ho ena akwala do ne di nkomma no akobo wo mu teacher amane teacher ye informant ena wo frɛ abema no ka kire ne se wo ban so bedwane akwa ade se ma mu anase ne na ho atofa fo no ma me ne nkasa ena bo ne tirati akwala ne se saa kase na wakoma be fi oba betome ntina esa akwala no oya atam se on na nkofie kula ne yakobro no odi na ni kire kaje tia ndi saa be se me ko be se me ma ina sa akwala ibeduru ho a na nka wo fa hin nti abai beduru me ntia na me se free school me school ni ya we se owo nkwam ka kina ho o ma yem hihie bi enkofom tasma school ba ka kira me se ja akwala no kwan mo mle se na me se me nya da akwala minimi de apam na wato kwan be pie me so fra ba yo abeka ye tia de me ja akwala no kwan so wo mra mo ho a enyeyi wo mo kaka de be kwa ko se ba ma ba fra me asema baka agenze ma ye bo wo school ne se we dwane aba ho jere kwa mo nko se sia na se wa nkwa enya ade se me dan kora me kwa menya safo de bi sansa me dan safo no na me se yaw se wo dan safo na hia wo de a me de sumama mo de safo no e de yakwaja wo school wo wo firi adwuma kwaje wo safo na akwala ne de me nye hu na ade a pam no ne me jara kwan amana ba me so me de hie bia em de akwala no ko fie ndi anyime no kwa me ma mfa na ko me fie kora aba yi ko fie na me se fa wo ba ko fie meji wa mbaso minim de besi achi fa de ko fie no de no koi na o chese ne enso ya ba kurom ko fie na ketwa no nso akwaka ho ono nso afiri ampayo ho aba hensan obayite kurofurum na school for nsa pani no ko na ma me wo no nkwala no ba school nkwala no ko school no obi ehu akwala no so ho nzo ko school no gadi ngoma me hu mister aso ndane opon ko a mediwachi na da bodi na chi ko fie ndi we no be ko mu amfa pani na ama nti o mo fi krom ko duru fie no na ye se o nso di ni school atare ni school fo no aba ubi sa akwala na wose o hyede ma na o tesa nkwala na egbo agu opie ne nua na ka ho na ono so je kwa hyede nti we ni fra me ka kire me ala enyime na ye ko duru fie no o fra mama hwese me be duru fie ba to nhira so wede mu ha ana me se fra yawo mo hu ne se na busa ne se nhira aba ofie na no so ni charge ne se waso wa fe na no ase semester abafa no bye bye na okate ne fon me ya patafo nya de a me di ntakwasam na eko na me fra me bra ka che ne se on fra ya abantie no de on fa nkwala ne nta ade ma me mahwe mo ma ko school esan se ya fra boy ne papa awale no ho nsa e che se mpatra ho san se ya awale ya ho ade ne ya ka ade se obesiesie anasa de bekwa akotoma asomdwe abana waso papa ne se ma chende ane wanya kwa mo ma hwe asam na ka nti sa na mi tuma nkwala ni na mu fie mu asesa nti ofa nkwala ni ta ale mami mia mama mbesika mu nkwala nde bi o ma ko school ko sisi e batna se e baka asam na asomdwe baba abe me isa da nti me tana se dwuna asam ne ho a minnim de nti abe ma no pesa me ha hai
na me se dabi me so me na me dey adwo fojo dem kwaji ne be wasire maare no me na me de na me de bae na me se dabi attack for ho me ma asemi me yere me nti ne ba badam ne ma fra brante no me pass mu due se nkola ba pani no na wo twi me nsi school dem da ena ba ku nso abaka ho ene we nso anko school adintra nti mpa me chaw me ba ya masem nyina ni sa wala no ba ya walu anya walu ende me hwem ho ne mom nkola no ehwe na sanya brante ko me se de kwadu edi nkwan kwadu obayi kwadwom ena wa ye glass soup kakra ene de fufuo se ye yam nti waso wo ye na ade nyina na o ye fufuo mu nhya aka na nkola edidi ye nti wo ba me no fura adwuma ba ne fufuo na atwe no ho wa hu nti nkola na ipe bibi kakra dia se even sa fante ko kwa tono mo mveni nkwan na o ma nkola ndi kwadu abiri di nkwan minti bi da me nkwan na wi ase hwa abama no me gina fide so aka no pisi wo yi ska tere na me de no a amene be de na ye ne ya ketwa yo da ba yi na so mo ntakwa last o ba ni free dem ho woni wo ba we wo fie anwumere no num da medi pano 5 cedi na wa fa fon za wo fro ba mu ato no kuro mu di aba mi wo ba so ba woni nti ye nti wo kwara wa mana ko ho bi bi to pano ne di aba nti wo fro ba yi wa amfa nti wo sra ka mu aduru fie nti wo wura dan wa no e mbaba na wan me ko me dwom na me ma na wo fefre mo asem ye na me fro se betwa ma homa na se betwa me dia wo ba na wo se obedi pano ka me fra mu ato bi aba imagine se wo ba ni na so obedi pano a nya 5 cedi na wo de suma nkwala no mo nte bi meguta akwala yi nsam nti me dwuna asam no ho ne abrante ne ya wo ye nwa me nti ase ena me da abada mu ai dinio na enkwada no bi nso ha dwen kyerese wo wawo na wotwe me yensa na be ma aba wo ba ebe se wo pe ama won so apene esa ne ne ba panyin ne kura wote ne makokura na dabre bo so me kura nuru yi wo obete ne ntem betena se mo man ntena se mame man ntena mama ntena se man ntena se so ni muma no wa ne man so ho fe ga na nkasa no ne ho efe na wanyo oba ho ofefo a wo nkwada afefefefe se de ma wo ho kra nto be ma de wunyo oba ne ho ofe no wo nkwada wo no ho ofe de ma wa krokro no dia na efe se o ma ho efe dia na efe se o ma ho efe o ma ho efa oni nkwada ne na ma wo kra no o feel proud o you pompous make us so papa na bia o honye fe o yere ya munti na eyi nkwada ho fefu gu o ma wo se me meti hoyi me mu honye fe tim kokko fa de ne honye fe a de beba no nye o se be ya fa mai me de mi hu ni bi ha de mi hu enti sa no se me pe a me pe de ne ho fe wo ho na yatumi ayi de efe wo ba na yam de agu ho sa no wo ye papa na wasie na waso mansa na ma ho fe ma ho fe kurakura mu ne fe yo o tie ma me na wo ye titini ye tetefo de ye pe madodo nti be ma no bra ono yare da yare mpaso na be ma no ko ka kire so oni oba na utu ono wo wan dada oba ne so wo wan dada enti o ma na twa wo ma ne ngu bio ma me se dabi wo hu se de tie tetefo ye pa wo ye pe madodo ye kine yase kire se wan kine wase na ufiri asase so na wo kwa udi yira dabi ameka manusi sumuna so de se dabi a madru mi mpanyin fie so na odoma nkoma to nsa freme no na enipa de dame no na na krobia ne yire a owo fanfante ene mfante fo na we anim nti fanfante fo dikai agya kwa me wo hadwen ene mfante fo we anim fanfante fo dikai mfante fo ma ya nso ho efe won ho efe enti ne yire a wo mfante ne ma ena omeka se na bia nkwada num mfante fo no
na mfantefo no oma be chia busua na afa ye kosirem ho ho nso mantam no wa ho ni akobono wo yasa wa akora no asamado a wo kɔ no nsamafo ni filiw kyerɛ sɛ wo kyene ansa na wo ba na wa anya na wo kɔ emba wan tu bi pɛ now da hɔ a ɛyɛ so simple saa no nso ɛnyɛ simple saa no ɛnyɛ ebi ni o enti wo dodo na wo bɛ wo dodo na ɛya mawo sɛ ubeyi sika ɛde ama nkwada na maami wo sabi obi hwa na ho ɔden so no wawo ada na be ma ne kura ka sɛ nko ngu bio no wo nka nkyerɛ sɛ wa ya ade sɛ be ya betumi ahwɛ nkwada ni nti na wo ka sɛ da bi wo mpere wo ngo dodo ade bitia na ma wo mbaba ya sɛ ne wa wo baba na wa ba wo mama nko me nso ya kan ni o ye de oba ba na titi abusua we sa be na oba ka ajem na wa wo baba me bani na wa wo mama miensa na nei sikana na me ni bi na nso me ba mi nya abla bo mo so mitumi digwa na ma fro no aba ma no yawo oye admo ascra police station ho me nso meti ahensan hia me police station ho na gi ade koma nkola na mami me ni bi o oye de adwuma oye carpenter ni omo ye wo ze wo kɔ wo firi ascra police station overhead wo be pia ho jura na about wa ko fo bi wo be nko mo ye wo drop ni empa ni ade wo hye ascra ho no ho na boy ni ye adwuma nana me baby di madan se me ntu me nya ba atan asabi me didi refi me nananom wa utumi dida frɛ be ma akwada we ye oda hoi awo ka me bai ejuada oba kurom kwasiada me hwe ni di na abaya bobo no ama no na ko me am fa card ni sim kofie na me fe ni kwasi awo yere me hwe den me na ni munye ti juada na wakwa mka de besi bi acha na pafra me juada na banaka me ba fa ne mba me sika she mboto me si ya ma fa ne ma za me tie me be ya no ko metwa na akora ifre mama me bedru chire hospital se rade me da was shembe mami me be woto te sa akokɔ akora we se ye be gina ha wo ka na wawo enti ofra me na me di milika me ko ne ye ni na African na me de ne share nurse me na ma wodue ya se me pack ya be se sia hwere mam na me di milika ko fra mpa wo pa pack ne ma no na me yi ade wa kire ha ba se me be due ya se am ko ye no wa woman bada na aso mani aja man fra be me amana amade na ba me fra adwuma ba ye na ma de da me bai ene ne ba e wona kata so equip me ko ba ntime ko di dwa akora yi na tiwo yo hwe me ko te skala 3 million ni nyina asa me ji boy ni some 5 million ni nyina ne se me bai wo mpejai mi anka se se am ji akaka e kire o wala 300 wo okomusuku ibi wai winimat onu ne ketwa menya ma miinu emema miinu ti sa be ya me ma no ewurade be ya mo adom ma me de wo mabo mabusua kuma sa mte me ni obi aka me meyi ho sesi amte ma me ewu papa ewu nya me meya ne mabusua nti me kuta ade a me fa ma hwan busam be se be didi jana na onne tu ya mi twetwe mi di jana ma fra be ma no so be yi ofie ena be ma gina asko wo ye adwona me so me kwa ahensan yawo shem police station hone ja ade koma mama me na me de akuta no de ko fie mi wo fie mi wo dwom oto ade na me be afra ma ena de ba ja ya so wani siko me so wani sika wa de na me de me bia mo minister kwa me firi mo ba ma ni wura no wafa sen skama yi ma me na me ya yi mi tweme ba ntwene me ko fa hwan se me ye ma ga jam se me nsi dan ya ma no madi o sanse me nye hi bi anyina so wo papa na wuye na me de wan homete be kumase me be dipa ne nyame adom abaka me ho ha tie se me mani da wose na me hwa ma ade yi eye enkasa bio unya ase ubi se ya de hia nsa obe krokro ne ba no asa de hia nsa obe krokro ne ba no asa so krokro na wan hwe yi a obi hunu ntwom ada wuni bie no obi hunu wuntwom abaya ne wa ha awura etesai ihwa do me we onya kwada kama sei oba ho fefo kama na o sese watu afri ba ma ni fie mpacho an ositu ne kasa ade bia oka bra wanim ne kasa ade bia oka tu free me dem
ayi to free me dem eno etimi bam na wafa TV remote na akwa adwuma na mtifie wafa TV remote otumi fa TV remote kwa adwuma na otutu decoder ho niema na odekọ tobo ma menhwa de bi sesi ya watu afri ne nkyɛn wode ne nsa akɔma no anaasɛ ɔno ankasa nso aba wabusua nim sɛ modihye nie mo nye no aha tobo mentwama no mepɛ so ɔno ayi ano mepa cho me free ho I think say November 15th and me free oko ha da with the next town me free o me fan say 3 months mo ani na me de to me ma me anim say me pese me de ne nsa akɔma no na o se minya abotre mpenifo bebem na me se mate na kaza ne nyɛ mo efiti ma me free ho no me ma me confirm kan jansa bia ma me free efi ha na sese enti ɔno a ɔmfa wo nkɔma a wabusua bi ɛna wo nso ɔmfa ne nsa ma no Elisa awade ni ngui amamre kwanso no awade ni ngui on ekọ han dan ne ma o mpa cho da bi enyo ono a me pa cha nyo enti sesi ye nkwada no nyina sa afri ne nkyɛn aba wo nkyɛn me pa cha wan omo miensa ni nyina wo me nkyɛn me kɔ de me di abaya no ene di nkan kɔye ene me gya me ma no wo ho se omo wo ne nkyɛn bye penny no wom ka me ni de penny no ekofa phone frame kwaji obi phone ono ane suma nso nkoto ade na akora no kwaji phone o flame se me pese me ne ma me kasa no so gina fa flame no de ekoso ni na mantem wo munim nti akora no ko sa so kwaji phone na stand ma no sister ndi ma no okoya no nso ko bo ni nua akoto amane se nhira mama se ochia no se no ye ho ye ono so ho ye pa ena kutoa no kobo papa amane ena papa no fa ba ehye ne sa adenti ena wa fleme me mada no adenti no akola na fleme ena akola na sim dada ma fle no me maame no se nya o maame no obuna ma no papa enso wa no akọ sister no de phone ma akola no wa akwete no won se wonim na do phone ma me ba no fle ne maame bi ma de me no be ye no wo mpe enti da bi me kurum kra me de kutu ayi ko ba bi oye ni ti me fa wasa me koto banchi me do o se sister na ukunu sa na otie adan me wana kwa bana ba sa me fa me phone manam o akola yi di flawi ukunu tima besim abetse me won se me nim na me de me phone man bi me hu de ebesi na me se sister me kura kotodwum mpa o cho no so enya hwe na mi mom de ba kada na kama ka cha ni se oba ja wa wale a untumi nyene mammoso ne bibi na so makoma na mjama no koy eno nso wa ase wo a na wa yo dua bro nkola ne nya wo ma ne omo maka che nkola ne se nya mo ma me ne na wo de obehwe omo so keke na me se tobo be ma no ye de ni asantini dadi santini be ma ya wo free hen barakasi fufu me pa chwan ye friend say ode agya yawo ba poku dodo na nim se ye friend agya yawo na mbom ni din ankasa de ya opoku be ma ya opoku me be frewati wa no asem na de obey ni maami ken se sa na te de a krache nka wagu ya afu animu ase o ewura da na wo ma ukunu nwe adentia me betwe me ho free sa anema no because oba te se me meti e me me sha atade me yare last be me wa dance for bebre na danfo bi free France besrano asem oda maka bia na me ra ho sanse me ku ma me hu se me nsom ma no ma me kura mane esansa na me pemi ku na asem me o ha no ka chen na danfo bi free France besrano ya jamni mi se obedidi na wako na me nyama boso me nkron me kunu tim betena me nim ka chere me se ai madam funa wa ba no me pese wo koda me nua poku a wo palaku na ade a chia ho ma chia wa so la ba ye aduane ama na me so me nko hene na meda form havalande ma ya nti bra no so anko betena dem ho a be 1 week 3 days na de twa me nsu mu kura ma me re firi me ku ma bra bom kura se bla no me kunu tumi tu kwa ja me ne bla hoho no wo dem wo me kwa bonsam ko di dwa me ba me tena bla ne ye ko
na be nipa kro bi sa ne se na wadanfo ya we no so okwa yi wa ka me ne yere na danfo no be se ne sa na dwu de ne yere ba yo one me machine me dimi ka ko fra kro from assembly mine ene ne yere flow ni ma sam we american me koda bla ni demu ho ne ho 2 days asami kuna sa ba oba penfom koda obi dem na me mom ma me ama ne heda den sam we na yakoso na kacha ma me se awale na nkasa me sunsu me fra se dada because enti me ma se oba me nyima boso me nkru me kwa akosoro obi dem ada na wadanfo age me mpa aboso be kan ya be ma na se enye hwe se we die enye hwe nti e ba se sa adanfo no ne yawo no asemi be se omu ntami kuru ko mu kuru mba oba na no nyina agunwa ho no na no usuro se di esinam ka kire ne se sa bla ya ma no hu ntima kodo obi dem no obetima ayiwa ma no usuro so bebo mama ne because no nim so ka maka se sam kan nti wentimi amama ne ntimia na me na me sa de na hawo awa no agunwa ho oni ska nya hwenya mbehwe ena se enye onu na adamfo ata na wama hu ni se wiase oni oba ate we se utie nasem ena me se chiremai asa ata ko gu manim ase we kurum se ni se na ata ko kana msiam ata hu nti mkoda obi dem ade achi na nkama wuwo ni pakro ni dem a ena ma wo yure free awa ena ma me re free me kunu ya okura se otie mi a bi jawo ya odo ye saade na oye efa me hono me ma no koye me ho ade esanse obaga chem so wabum kwasea enta me ma kwan so onkoye me ho ade na me ma me nya 10% na wo ayi hakura na ye me ya me ayi kakra se odi nkan kwowoe obi a wawo na wanya na awotwe me ensa pe be ma se ope ma won so te ase so ne betena sei me pa cho na edi enkwase ado na anya aye me pa cho me kan se ho no me ye mfom so na de ma me jitu muni oba ye no ne actions awodi kura me ba no so ni actions odi kura me ba ba ma no enne ma de o kan ye no me jitu me se mate nti na me da ho wo me ma me nchen enso na ne twe na me ne netie sani e wati me kontam me ba cho we di obetene ntam na atwa mi ansa emmoro bosome ebro ye oh e ba chai emmoro makoti ankasa kra no sese kra ne ebre ni ho ema se wo ina complication bia ma ho se bia ye operation ana bi sa oba se wonsabuo jaya ukunu wo ho kwan ma ne nwe ya onano doctor ya kwe doctor o ka sa asemi e de kirem o say maybe to me ka say bi abusumi nsia ansa na be ma tibako bi o horse ya abusumi miensa e bi kura to me call for 1 year yi ni ho e mi na na ba me ma me awo no ye ko pepe nioma nroi ene ye twitwa me mo no afidie so ye twitwa de nioma sisi ani kekagum ne anoa ya wobi di amame maame ti sabe na watwe na ne ho asiesie kama na watwe mienu no aye kama na ni kura hunu no so obewe aso obewe nti ande oten boso me kura na nkenye hwe why why yes why bachi say ma cho so oten boso me Well, me do I not call my about show. Once I chose water the bosom. Hey, abusia ya asemu. Ya asem papa. Na me bisa se nyame ene ma ba na se nipa ene ma ba. Na wo be ma wo oba wo ne na ete. Woni ne te wo se oba ne wo me ma nkwanti. Ado no na bo nipa ni tu ni yefu ana se de. Nyame ne ma ba na se nipa ne ma ba. Ana se nyankopon de eba ne tu yi oba ne yefu mu a ono no kire se o ma no ba na so ma ne be ma. Ono oba be decide ni ope. Emema yi so ya mu sadi we ho anye first time. Omo taye pa na me pe baba na mama me be ma me pe be ma no mama me oba na wo man kwa na wo me man kwa. Nyame ene nim ne ye. No ye ma ne ma.
nyame nim se oba ne ba ebia na ha koye se be yarefo ana se na bibia kwa kosi enu nti e no de mema edum na wunnim ne nti poten ti anya oba na ewo mema na sisi a wo de no aye wa yi a chese wo ne oba na ekontokwa ama chop money kra wonyi wo fie na fe oba na take ni decision na fe na wo ne ba be kon se e no o ma medam mpaso oda fom nti oba ne nsa ne nyama mfifi oba ne ntu mfifi ho no enya akukuduro asa afre o maame abonamane ememe bi nso wa akukuduro okukudurufo mu akukuduro papa senka awo senka mu wubia mu nyinsen bia nka yepa nanso enya ba wie se ma na ekura nti nyamo be ya no ma ne kura nso mu wo kura mu nshom papa bia opere na ade aye ohunyo onya ne onfanfa so nti no aso no de befa ma ya ma aware kura afro nkofo obi ko ware a na nyem hihye no se aware ye odi nti kwa akohyem eye help bonsamu jem na odi nti kwa akohye mumien sesa yesuban na mo mankofo enuom ho so mbeware obi koma na nyem hihye no isan muni ye bia mo da na dinti bibi kakra bia na mo buafu na mo brunua na mo fra so mes na mo ye complain na mo eso yesemu ye honam baako enti bibi ba awasa mo kamuti bom na mo pe solution e de masa asem na aba enka mo ntem asem po de enka wasa obi o wa abontimpo e de etibi na so hwe sisi aware no ena na obi aware mu nsem na nam ha na obi nso de nam ha enye fine mumie esua bibi mfemfiri sa story we mu ne efentu ye hofo awarefo ne titiro ma ye nkosi ye ntoma agufi o wa bontin na afoforo ehu aha ena mde wosi yefa wentu ye hofo ese futu ho ye nsa kire nipa je senso hwe yefa wentu ye hofo da se ne mesanso ene wa hye bi na me ka wo se ha eda so emergency Ghana TV mo sonfo na akosi ade pa me na mde dwumede eba wa akwam da se ne mesanso ene wa hye bi makro